Aha yɛ GC News, mema obi biara akwaaba. Aha deɛ, latest and hot news nko ara na mede ɛrebrɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe yɛ a, na sɛ wobɛbɔ mmɔden ara na wasubscribe. Deɛ wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛclick ɛyɛ the subscribe button no na wabell notification no. Woyɛ no saa, new video biara no, wo so wo nsa ɛbɛka bi. Afei wie a, na walike video no, give us a thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ na wɔnyɛ bi na wɔhwɛ na wɔhu deɛ ɛrekɔ so ɛwɔ Ghana man mu ha. Afei yɛhwɛ nsɛm a bɛtɔ yɛ pono so. Ɛyɛ n'ano ɛna ɛyɛ Kwame A Plus de nsɛm bi ɛbɛto abɔnten a wɔkyerɛ sɛ wɔdim wɔn a ɛku ɛyɛ Ahmed Suale. Ɛno na ɛkɔyɛ nsɛm bebree ɛma apolisifoɔ ɛto nsa ɛfrɛ no, na ne nsɛm a ɛbɛto dwa no ɛyɛ Abronye Kwame Bafo, Abronye DC, wɔde nsɛm ato dwa afa ho. Ɛno na watoto bi de ama no ɛyɛ Kwame A Plus. Wɔkyerɛ sɛ deɛ ɔyɛ no ɛyɛ blackmail na wɔpɛ sɛ wɔka ɛyɛ NPPfoɔ kasaboa hyɛ wɔn yam sɛ wɔn ntumi ɛnka n'asɛm. Ɛno ɛna ɛyɛ Abronye DC de nsɛm bebree abɛto dwa afa ɛyɛ A Plus ho, atoto bi ɛde ama ne no. Na yɛn nsɛm mmerɛ no ntɛntɛm ara, yɛn mu pini ɛyɛ Abronye DC, yɛn mu pini n'akakye enti nsɛm a wɔde to dwa ɛfa ɛyɛ nsɛm a ɛyɛ Kwame A Plus de to dwa. Nti nsɛm a Abronye ɛreka fa ho nti ne nsɛm no. Sɛ wohwɛ invitation yi a ɔmo extended to A Plus a, ne kwan so ano no, na yɛte ɔman mu ha a, yɛntumi nyɛ sɛ yɛwɔ political season a obiara tumi wɔ ko anaa tumi tena ɔno ne Facebook na waka nea ɔpɛ ɛde blackmail party bi sɛ me deɛ sɛ because mekɔ independent, nti me independent na mekɔ no, ma menka asɛm bi ɛmfa nhunahuna NPP foɔ sɛ ɛbɛyɛ a NPP foɔ mpanyinfoɔ ntumi mma constituency wɔn ma mɛyɛ campaign. That was the strategy. How? Sɛ meka saa, baabi a ɔkɔ no ɛna ana ayɛ ahɔ mboa, nti menka sɛ NPP foɔ sɛ ɔmo dɛ si constituency hɔ a, mɛka sɛ ɔmo na ekum Ahmed Suale. Oh, how? Badeɛ bisa o, wei no ɛyɛ NPP deɛ. 2013 ba waa, wo nua ɛyɛ King George, Peace FM, ɛyɛ Peace FM reporter a na ɔyɛ adwuma wɔ Success gɔɔso. Na mu kunu no. Ɔmo kun no, ɔkɔɔ sankɔre. Koko yi. Koko ayi yàmɔ no tuo nko no. Ɛwɔ kwan so ya. Ɔnyɛ nsɛntwerɛni. Ɛɛ, koko smuggling na mu kun no. Nti ɛno deɛ, A Plus ni wɔn a ɔmo kun no, ɔna seɛ sɛ wabɔ nnwom, ɔyɛ ndwomtoni, mɛboa? Ɛwɔ nnwomtoni. Industry no fɛnìkɛ ɔkyerɛ A Plus nim ne ekun no. Sɛ ne wɔda ne dɛm koraa fɛnìkɛ ɔkyerɛ na ɔda ne dɛm de kuku. Mɛboa? Nti ne nua, ne colleague music producer a yɛku no dɔmaama pɛn so, A Plus nim the killers no na onim. Ebien de wɔ ɛho. Wahu sɛ Kwaman Hene a wɔn ku no adadɔ Mahama, wɔnim. Ɛsɛ ɔde kɛtɛ kurom hene no. Ɛɛ, onim Mahama DC Nkwanta Sata ebo no tuo ku no ɛwɔ Mahama pɛn so, A Plus na onim. Daabi. You see, nti meka saa deɛ ayɛ sɛ mede wurawura NPP foɔ na maka wɔn ano atum sɛ ɛbɛyɛ a me A Plus asɛm deɛ, yɛnka deɛ ɛna ma Ghana Police Service nka sɛ we are in election year, nti na obi ka asɛm a, yɛmfa no sɛ yɛwɔ abatoɔ mmerɛ. Na sɛ no wuntumi nka ne saa na 31 Mede- December beduru asɛ ɔmo sɛ mo ankɔfoɔ nhyɛ nkɔm. Me deɛ, mebɔ IGP aba so ɛne mpanyinfoɔ a wɔma take up the matter no. Gɔdɔ, wontumi ntena ase ɛnka asɛm no ase. Me deɛ, mekɔ kɔduru police station amaka me mekɔ kɔduru hɔ wie a, menni evidence bi amaka. Oh, how? Sɛ wopɛ sɛ asɛm wei adeɛ a A Plus bɛtumi de atwitwa agye ne ho no sɛ ɔkɔ a, ɔbɛka sɛ ɛyɛ Abronye. Woka sɛ Abronye a, na wokɔ, the police will take up the matter from there sɛ wakɔbɔ di ni. Na mmom woduru police station na ase maka, na mmom menkyerɛ deɛ a ɔman ne mmara wɔ ɛne wɔ bi ka nkyɛ sɛ false alarm no bi no. Menyɛ soso bi ta ka sɛ wɔnkyerɛ sɛdeɛ osi pɛɛ na abɔnten ne deɛ. Ɛnora wɔkyi wakɔ akɔ post sɛ ɔbɛkɔ police station na ɔmmɔ wa, ɔnka hu. Oh, saa. Yes, nti no yɛma police, Ghana Police nti aseɛ sɛ adeɛ a bɛma A Plus akɔ a ɔne ɔman Ghana ni asɛm, because yɛntumi ntena kurom ama obi nka sɛ menim nea ekum Gordon. Yɛnya nkumdie o. But Ama so menim nso nea mpo. kum no na mo menka hɛ. Dabi, yɛno deɛ wontumi nka saa. Sɛ prevention of crime no ɛyɛ mandatory, ɛnyɛ option, ɛnyɛ choice sɛ me deɛ mahu sɛ obi kɔ akɔ attack papa wei na mo menka ho asɛm. Dabi, wanka. Ɛyɛ nhyɛ. Abetment. Ɛyɛ nhyɛ ma Ghana ni biara sɛ ohun sɛ bɔne kɔ so a, obesi ano kwan. Ɛnyɛ obiara constitution, ɛnyɛ o constitutional right sɛ mahu sɛ yakum obi, menim kan nso menka. Ɛnyɛ o constitutional right no, ɛnyɛ o constitutional right. Nti sɛ ɛsɛ wokɔhyia sɛ wo conceal information. Yes, wokɔhyia atɔwu atɔwuo lɔya bi ɛwɔ kwankyɛn. Ayi atɔwuo. Atɔwuo lɔya bi wɔ kwankyɛn na sɛ ɔka Abigyi grade 4. Yes, wokɔhyia atɔwuo lɔya bi a kontommire ho borɔfo nko a na ɔmo twɛtwɛ na ɔka kyerɛ wo sɛ wokɔduru si adwo aka sɛ wode wonni hwee ka, meka kyerɛ wo sɛ ɔdaadaa wo. Na sɛ wa na ɔmake saa claim no. Wa na wamake. Nti asɛm wei deɛ, Ghanafoɔ nyinaa ɛhwɛ animu ne yɛbɛfiri Ghana Police Service hɔ ayɛ dɛn aba. Na wakɔ hɔ anaa ɛnuru hɔ? Asɛ yɛfrɛ ne nnora ne nnɛ. Nti Ghanafoɔ nyinaa ɛhwɛ animu ne yɛbɛfiri hɔ ayɛ dɛn aba. Aba. Wokɔ kɔduru na abɔ dini sɛ Abronye ne kun no a, ɛsɛ sɛ nnɛ yɛ a yɛpick Abronye. Anaa meboa? Ɛnokorɛ. Ɛnyɛ sɛ wokaa no na mmom wokɔ kɔtena hɔ ne sɛ woanka hwee, wo sɛ me dɛ menni hwee maka maka. Ɛsɛ sɛ Ghana policefoɔ ɛcharge nipa no and ɛsɛ sɛ the New Patriotic Party, sɛ NPP leadership no tie me yie a, ɛsɛ sɛ the New Patriotic Party, the leadership should file an official complaint to the Ghana Police Service so, because ɔka kyerɛ ɔkasa no, ɔka ma obi ate sɛ ɛni kwan sɛ ayi party no egya ma sɛ the Ghana Police Service ɛnfa asɛm ne kɛkɛ. Ɛdɛm na There should be an official complaint from the party. Oh dabi, the party na what about the government? Sɛ Attorney General bɛtumi atwerɛ krataa. Yes, ɛde akɔ because tie, ɔsi sɛ NPP foɔ dɛɛ na. Ah, oh, wɔka NPP foɔ. NPP sɛ ɔsi NPP foɔ dɛɛ na nti ɛsɛ NPP twerɛ letter, the leadership of the New Patriotic Party nfa letter nkɔma IGP sɛ ɔsi NPP foɔ dɛɛ na NPP kuo no yɛyɛ nkunkum nipa, yɛnyɛ awidifoɔ party. NPP kuo no nyɛ mogya ɛna yɛde tee NPP kuo no anaa mɛboa? Yɛfa mpanyinfoɔ a right from yɛgye Ghana fa ahodiaa ba bɛsi nnɛ no, yɛn mpanyinfoɔ a wɔbaeɛ nyinaa nam mmara kwan so. Yɛka dɔm a, dɔm no kyerɛ sɛ NPP mpanyinfoɔ a dɔm akoma bɔ adeɛ no, wɔn a wɔn maa Ghana ka bi ma mi ka bi gyina soɔ no, ɛyɛ efiri eku a yɛfrɛ mo NPP. At no point in time na NPP foɔ atwe tuo anaase kan ɛde aba abɛdi ɔman yi so. Gɔdɔn, yɛni saa abakɔsɛm no. Yɛ nana nananom a ɔmo ba kɔ yɛ nam so a yɛbɛnya UP, yɛbɛnya ahɔn LLM nom nyinaa, yɛka boɔ ɔmo baeɛ a nnɛ yɛbɛnya the New Patriotic Party no. Mmerɛ bi ebi nsi da sɛ saa mpanyinfoɔ yi kyerɛ sɛ yɛmfa etuo anaase kan ɛna mfa mu man. Yɛnam mmara kwan so, buuku kwan so. Nti sɛ obi kɔ kɔtena na sɛ ɔka asɛm no de to amanfoɔ anim sɛ amanfoɔ nhu NPP sɛ yɛyɛ awidifoɔ a, ɛnyɛ mmerɛ adi kan ni a president bi te so a nsɛntwerɛni awu. Ɛna meka sɛ John Mahama pɛn soɔ no, King George wuyɛ, yɛbɔ no tuoku no. O de sɛ baako nso ne o ɛyɛ fɛ ne sɛ ɔno dwaben anaa ɛɛ ɛɛ kebaa. Keba. Ɔno nso no, ɛsɛ no nso ɛsɛ no wɔ Kesben. Kesben. Ah. Kesben. Wɔn yeah. a wɔn ni sohos na I think so, ɔsɛ kun no. Ɔwu, ɔno wu 2016 awia ketee. Ayi, ɔkɔ ɛwɔ ne party bi dɛm. Ɔkɔ party bi, ofiri hɔ a na Ɔkɔ- ɔkɔwu. ɛne dɛm. Ɔkɔkɔ wuyɛ. Baako nso so ɛnim na ɔna yɛ GJ president Ashanti Region. Ɔno nso ɔkɔ bia ba a ɔkɔdom ɔkɔ kɔdom de fante bi kakra na ɔnso obi ɔmkɔ bɔɔlu tuo kun. Yes, nti no ɛba sɛ nsɛntwerɛfoɔ ne ayi a, nti obi independent a ɔrekɔ no na If yɛmfa no sɛ ɔkɔ kɔduru, ɔsɛ me de menni asɛm bia, menim nso menka, na wei aba abɛgyina hɔ sɛ ɛdze Gomoa hemfa na anan yɛ hɔ sɛ ɔmo nto aba ma no nkɔ parliament, and yɛnya nkurɔfoɔ bi so di akyire. Mu mu deɛ, ɛbɛn mu nwanwa sɛ A Plus bɛkɔ polisifoɔ hɔ na ɔbɛka sɛ wɔn. Oh, si ɛwɔ ha, asɛm a ɔkɔ kan ne sɛ ɛbɛn mu nwanwa. Ɔsi oni ɔn deɛ waka na ma ɔmmɔ obiara dini, ɔmmɔ obiara dini deɛ a, he has a case to answer. Mmerɛ mu no panic wɔ hɔ. Yes, fear and panic, ɛna ɔpublish yɛ false publication na ɔde aba, ɔde ayɛ dɛ ɔde aba abɔnten no. Nti wommɔ din a, wowɔ case to answer. Wobɔ dini deɛ a, polisifoɔ bɛto nsa afrɛ nipa korɔ ama n'aba. Nti Ghana Police Service ɛne wei no, baabi a ɔbɛfa bia, investigation yɛ dɛ Ɛwɔ mu. Ɛyɛ adwuma. Nti IGP yɛwura Dampare ɛyɛ invitation a ɔde ama ne kwan so ano no, Ghanafoɔ ani deɛ kyɛ ɛntumi mma sɛ ɛnɛ social media n'aba ma obiara sɔrɔ ano akɔtena na wayɛ ne video asɛm bi a ɔso yɛnka de yɛ hɛ sɛ wokan ɛ ɛ ɛnɛ no yɛse freedom of speech no, amanfoɔ afa wɔn de tietia nkɔfoɔ fa Chairman wɔn Patro de maame ma abusuafo akɔ aba mu. Chairman Patro, toa so. Gordon. Media. Nti masɛm a meka no sɛ megye ne yie sɛ nana yɛ ayɛ sɛ ɔwɔ Gomoa East ɔwɔ biribi saa. Na sɛ ko even sɛ constituency no koraa na ɔmo pɛ representative a, ɛnyɛ A Plus. And Ghana parliament no, menyi ni sɛ constituency no pɛ sɛ enya respect a, ɛnyɛ nipa ɛsɛ sɛ ɔmo de no kɔ represent. Oh, chairman, ɛno po deɛ bɛka sɛ gya ma wɔn mo. And then they will decide, but somebody like A Plus, A Plus adwene bɛ na A Plus wɔde kɔ parliament. Oh, sɛ wɔyɛ nipa. Wɔyɛ Ghana ni. Yɛwɔ nipa na yɛwɔ nipa. Ɔboro 40, ɔboro saa ɛyi no a so. Mo yɛ sure sɛ n'adwene yɛ deɛ, yɛnim ni medical report ba, woyɛ sure sɛ n'adwene yɛ deɛ? Biribiara nkyerɛ sɛ n'adwene nyɛ. Yo. Aha, sɛ wadwene yɛ a, ɔno no nam na ɔno sɔre a, nnɛ weinom anaano na ɔmo wia petrol castle ha a, mekɔ ka kyerɛ Akufo Addo na Akufo Addo sɛ yɛnkɔ pam no. Weinom nea nti a ɛprate hu Akufo Addo a, me anam ka kyerɛ Akufo Addo na Akufo Addo sɛ yɛnkɔ pam no. Sɛ woka kyerɛ de sɛ. Ah, na sɛ wone sɛ A Plus na ɔgye petrol firi wɔ castle. Aha. O, sɛdeɛ bia na obi na ɛde na Obi obi sɛ aban petrol. Sɛ wɔn fɛ tuo nkosi obi kɔn so. Oh. Ɔkɔ ayɛ de ma no. Ɔkɔ didi na ɛkorɔ no gɔdɔ ada na ɛsɛ wo gɔde wo na ɛsɛ wotua toɔ ma yɛde tɔ petrol ma ayɛ A Plus. Sɛ bia no wɔ adwuma bi wɔ ɔyɛ de adwuma ɛkorɔ no. I see. Ɛno na ɛde firi hɔ a yɛ sɛ ɔbɛdidi ntorɔ ɛde agu asɛm. This is not the first time asɛnso no A Plus asɛm ba. Ɛyi Abu gyina pɔ ɔdi turo gu, ɔkɔ police escort, asɛm bɛn na ɔkɔ kan? Asɛm kɔ kɔsi sɛ ɔbɛtwam. Sɛ ɔkɔ na ɔni asɛm na ɔka na ɔni evidence. Ɔni ɛne evidence. Sɛ yɛntwa to soɔ. Oh. Wɔn te kurom a na wɔn fi sɛ Ghana ha no yɛyɛ ɔman a. I have been in Cote d'Ivoire, every year biara mo wɔ Cote d'Ivoire, eh? Gordon, Cote d'Ivoire masa. Ɛda fam. Yɛntena radio ɛnni torɔ Cote d'Ivoire. Ee, adɔ wɔbɔ dua ato so. Mesi yɛabɔ dua ato so. Dua a yɛabɔ ato so no sɛ woyɛ politician, sɛ ɔyɛ media o, Cote d'Ivoire wo make allegation biara na ɛnni kwan mu a, Asɛm ato. wabusuafoɔ ohu biem. Ɛna ne nɛ egu so yɛ adwuma, obi pa mfrɛ nkasa meboa. Akorɔma bɛho. Bɛho wosɔre asɛm bi a ofi sɛ no waka wosɛ woka wo se weinom sɔre a, weinom sɛ ɔmo nyinaa sɔre a, ɔmo sɛ ɔmo yɛ law because ɔntena class ntwerɛ exams da nti ɔbɛyɛ law. Oh, ɔkɔ ɛsɛ ɔkɔ sukuu. Ɔkɔ sukuu wɛn? Chairman, ɛyɛ. Tie o, tie o, tie o. Chairman, Me tie o. yɛnkɔ John Mahama press conference. Ɔyɛ undergrad ne mu ogyi mpa meyɛ me masters. Ayi sɛ mi. Wantena class antwerɛ exams da a, ne matefoɔ wɔ ha a mɛtumi afrɛ ɔmo ma ɔmo aba ha bɛ testify sɛ exams bia nu a yɛbɛtwerɛ a, yɛn nyinaa yɛkɔ school no, exams ba a yɛntwerɛ mmom a, ɔno bɛtena class a participate bi a ɔbɛpaase da. Da bia deɛ bɛba bi ɔwe na ɔwakɔhu abɛɛge ne yɛasɛte ne deɛ ama no na watumi afa mu. Exams bia ni hɔ a A Plus Gimpa ɔne ne classmate foɔ tena ase twerɛ exams ɔpaase da. I'm telling you, mewɔ lectures sɛ ɔmo bɛtumi akasa Ah, ase. bɛna mo gye mpɛmi ma nkɔhɔ bi. Nti menim deɛ kɔsi Wate yɛ. aseɛ? Enti no, Yɛ nam wɔn akwan saa no yɛ. nkurɔfoɔ wei no nenam kurom hanom a, because sɛ ɔnte aseɛ no, wɔn kan constitution no, ba mo interpretation ne context yɛ wɔn nte aseɛ. Ɛno ansa sɔre a wɔse freedom of ayi no wadi turo agu gɔdɔn so. Fa evidence bra a, ɔnfa ma no waka. Ah, me de ɔde ba me no bɛkɔ court. Ebi na ɔde kɔto afie akoto so yi a, fa evidence bra a ɛwɔ yi. Eti nkurɔfoɔ bi nenam kuro anam te sɛ weinom ɛsɛ ɔmo pɛ parliament akɔdeɛ a, ɛbɛduru baabi parliament ɛnyɛ akɔnɔ. Ɛnyɛ akɔnɔ because if weinom na yɛde ɔmo kɔ a, ne yɛbɛte wei wei asɔre a, ɛbɛduru baabi parliament no ɛnyɛ akɔnɔ na wode wei ayi ayi saa nipa no gyina hɔ na mo se mo mpɛ na anaa a na mo pɛ saa akoa wei a wei. Oh. Ah, chairman, ɛno nti na maame efi akoto wɔde asɛm no kɔ court, nti yɛhwɛ deɛ court bɛka. Ɔyɛ Sɛ deɛ ama court no. Wɔde response bɛba. Nti mi na mebɔ agye aba so sɛ invitation wei deɛ, ɛyɛ ne kwan so a na wɔyɛ adeɛ ne ɛbɛfiri mu aba bia no, ɔmoma Ghanafoɔ nte. Ɔba ɔde evidence bae, wamfa evidence ama a, yɛnim sɛ me kaa sɛ Atamesi wuo no, dɔmaama nim ho bi no, yɛfrɛ me 2020, mamfa evidence ankɔ. Wo de evidence kɔ ɛho? Ah, evidence pim bag ma pirim. Bɔtoo. Bɔtɔɔ pen drive nti ɛyi kɛnìɛboa sɛ ɔnim no. Ayi. Mede nneɛma no nyinaa gu pen drive so mede kɔɔyɛ. CID. Fiewura soa me sɛ tam. Eyi. Ana mede kɔɔyɛ. Koko bɔtɔ ma. Straight away mede kɔɔyɛ osoo mu ara no. Ɔsɛ, na "Ana ɔmo wallahi." twerɛ dɔmaama adeɛ kye yɛn ana Tony later wawawawa sɛ yaa na yɛyɛ complain na yɛ withdraw case no, nam sɛ wo withdraw wo nnuro me na wobɛtwe nkɔpe sɛ ɛbɛwu. Ah. Wonim sɛ Tony later twerɛ kɔ withdraw case no afiri CID? Ampa? Oh, find out. And ametumi ahwehwɛ letter na ma Tony later na twerɛ withdraw yɛ sɛ wɔn ntoa case no so bio because wɔn hwɛ free na anam ate na Gordon. Ɛnka de besi besi. Ɛhwɛ aka ɛhwɛ nipa to bɛda adi. Yo, tifo, wei ni nsɛm a ɛyɛ Kwame Bafo aka Abranya DC nsɛm a ɔde to dwa fa ɛyɛ A Plus no, A Plus nsɛm a ɔka sɛ ɔdi wɔn aku ɛyɛ Ahmed Suale a polisifoɔ ɛto nsa frɛ no a wɔkɔpie wɔ hɔ no. Ɛno na ɛyɛ Abranya DC de nsɛm bebree ato dwa fa A Plus ho atoto bi ɛde ama ne no na wada nsɛm dodoɔ no ara adi. Meka wo sɛ GCB so ɛna wɔhwɛ no, sɛ wonya subscribe yɛ a, mɛsrɛ sɛ wobɛbɔ mmɔden ara na wasubscribe na afei walike video no na afei wawɔ so na kyerɛ sɛ wahyɛ ama ɔfoforɔ so ɛnya bi na wahwɛ. Wo so wobɛtumi akyerɛ wɔde afa yɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box mu. Mobɛte menka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.